Yɛnnim hwee koraa no, yɛnim sɛ dɔkono wode nsuo bebree gu ho na emu hye a na abene. Yɛankɔ sukuu koraa yɛatete mpɛn pii sɛ aman a wɔatu mpɔn no nyinaa no, ɛyɛ a na wɔn ankasa wɔkasa na wɔde di dwuma. Nti yɛhwɛ Japan, China, England, France, Germany, Netherlands ne saa aman no a yɛtumi de tototo ho. Ɛna yɛsuu sɛm no, yɛahwɛ ara sɛ nka yɛbɛyɛ ho biribi ɛfa yɛkasa ho ɛfiri sɛ yɛkasa yɛde di dwuma ɛwɔ ɛyɛ aban mu ne ɛyɛ yɛne amaman ho dorɔ nso nsɛm no ɛyɛ English language. Ɛno ara nso na yɛde kyerɛ yɛn mma adeɛ ɛwɔ sukuu mu. Na yɛhu sɛ ammoa yɛn nti yɛadwene ho ɛfiri tete sɛ ɛwɔ sɛ yɛtumi fa Ghana kasa baako. Mmere bi a atwam no na nka aban sɛ Institute of Ghana Languages no ɛnyɛ saa adwuma no bɛpem saa bere yɛn ho. Linguistics department sɛ mmere bi ɔmo nso ɛyɛ bɔ ɔmɔde sɛ nkɔmpo sɛ ɔmo ka ho asɛm nanso yɛka nkosi da. Yɛn nyinaa gye tom sɛ wohyia Ghana ni biara Ghana kasa a yɛn mu dodoɔ naa te no ɛyɛ Twi Asante. Nanso politics ɛne nneɛma bi nti no nnipa bebree suro sɛ ɔmo bɛka. Na asan bi amanfo pɛ sɛ ɔmo kasa na ɔmo brɛ Twi n'ase. Ɛma ɛka sɛ ekuru bi a na yɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛnya Ghana kasa ɛdidi dwuma deɛ a nka ɔsɛ kɔyɛ yɛankasa yɛ Twi no. Amanfo bebree ɛka sɛ ɛnyɛ Twi nko ara ne Ghana kasa nti obiara nsua ne kurom kasa. Nanso na ɔtwe atwa mu yɛn no mehu sɛ Minister of Education the Honorable Haruna Idrisu abɛkasa afa language policy ɛkɔ so basic schools mu. Ama sɛ ɔbɛtɔ kyerɛ sɛ yɛmfa Chinese ɛne standardized Arabic ɛmɛka kasa a yɛsua ɛwɔ basic school ho. Mehu sɛ obiara ka ho biribi bɔne. Deɛ ɛdi kan ne sɛ wopɛ sɛ ɔne Chinafoɔ di nkita ho a ɔno anaasɛ deɛ sɛ ɔno kɔsua Chinese kasa no ɛni kwan sɛ bɛyɛ problem ayɛ. Already no English, French a ɛka local language a nkora yi sua wɔ school no ɛyɛ ɔmɔden. Yɛmu bebree wɔ hɔ nom a yɛsua French afiri yɛn nkora bere mu a de abɛdi nyini. Nanso yɛ still yɛante French yi. Me a mekasa mesua French ɛwɔ primary school esua wɔ GSS. SS koraa mesua wɔ form 1 kakra ansa na megyae. Nanso bɛpem saa bere no French no sɛ nko a na ɛte. Wobisa yɛ asɛm bebree ntumi nyi ano. Sɛ wode Chinese ɛne standardized Arabic bɛka ho. Nanso ɛnam sɛ nyɛ Asante Twi no nti no obiara yɛ din wɔ ha sɛ deɛ ɛtwerɛ names of talkatives no. Nti mo a mo sɛ yɛ education system no mowɔ ho concerns na ano ɛkɔba asɛ ne yɛpɛ sɛ ɛkyerɛ sɛ yɛmfa Twi mmra ebi nkora apɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo mpene me yɛnkyerɛ Twi wɔ Greater Accra region no. Sɛ yɛba bɛsua Chinese wɔ Greater Accra region ɛndeɛ ma ɔni gye ho nyɛ saa. Na ɔkora no da hɔ a wɔsɛ yɛtumi ka. Mekyerɛ adeɛ wɔ baabi mmere bi atwam. Na saa hɔ no yɛ baabi a yɛka Ibi kasa. Na Ibi kasa no nti nkora no mpɛ sɛ ɔmo bɛyɛ generals. Ɛkyɛ ɔmo introduce Twi baa hɔ no. Nkora no a ɔmo firi baabi nyinaa baa no ɔmo nyinaa kɔsua Twi. Ɛma edu baabi na kurom hɔfoɔ koraa no nkora bɛ sɛ 30 mo class hɔ no na emu 20 agya akɔ akɔtena hɔ akɔsua Twi no. Enti na ɔkora no da hɔ a wɔsɛ agye tom. Nanso tribalism ne ho nkɔla ma nti no amanfoɔ nye ntom. Nti yɛbɛsi ha ne ahwɛ sɛdeɛ yɛsi din wɔ Chinese ne standardized Arabic ho. Sɛ edu baabi ne kasa de Twi ɛba bɛyɛ kasa de bɛkyerɛ nkora adeɛ ɛwɔ Ghana fa no nyinaa. Mehwɛ saa kom yɛ na afiri biara hɔ.